anopay jo be look na yenin komo kakra look na yemfenin komo kakra ebie bo Yesu asenuam no Yesu ka kire okronfon se na obeka mo paradise bieto na yemfenin komo kakra na birthday edi birthday nti preach mu birthday ni birthday ni somebody ka say me mpa card bia esa na ofia wa ye people nko o de me srawa 0244011213 na wa sande amame o sande a me pesika ko ye crusade ewo friend say tepa to de o de beto book abrem no say 10 series kura for Sunday mobile money na jaminya bi nko atwa akra ma Yesu eno mo bebo am sense so for me the card abro me the yede mi mu minima ken kan papa afi na me try as is a book shop be gumi fio so for dia birthday me to enyi israwa intim fan twa akra e ba bia ma dwen nyina akosi no akratwe because unim ba bia wi ase adura wa wonso ba twa akra na bi nde yedin komo kakra bi na menim se Yesu Kristo adaroma ebeboa ho do ya mompai mi nyina wura ena no pa yenim se obedom ye wonam obaso be pagya yengidie already shira wasem so my udin mabompai amen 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 besides tie phobia amen na me de rade aso se odam ne domine na homa broso anopai odi ache odi abako a me da Yesu Kristo ase mabra bom masitrem enyina ne se o mamanya ne mu anidaso that's it manya ne mu anidaso se tena na bra ade abako amada Yesu ase kase no obomodern the separation abato abonefo ane atrenefo ntem amen said your this separation di to assume ane ha ntem no aboya Yesu maya no aboya ade separation abato abonefo ne atrenefo ntem na anka na de na abonefo ne atrenefo ne nyina agu faako semo na faako go no kra no am se na nchemu kakra bi ene wom pero ya na wo nyina ya samado Jesus ready was no there is no need so I say atrenefo ekwa asamado ko twen the second coming of Christ that's right inti wa ya dia papa ama change saba eno na no pa ye di unkomo amen enim ni Yesu ababoa amen na adia masedi o trosem ani se eniama mienu nipa mienu na wasasi so nipa trene ni ene nipa de boyeni obonsham ene nyame that's it what you say na your cells and your prison your cells and your prison na say you remind you the part over to prison the person over cause cells na adia ba ko amemi nim ewo yes setna mo ni Kristo mu and say yawo atwene ya bia mienu atwene ya bia mienu yawo hedges and yawo paradise atwene ya bia ni mienu ekro ya bone fo atwene ya bia ana kro nso
ɛyɛ tenefoɔ twene yɛ bia na obi bɛbu sɛ sɔfo obɛda ho sɛ obi kɔ ha anaasɛ obi kɔ ha ne nyinaa no wabrabɔ usuban oneyɛ tumi kura wodi n'akyi wate aseɛ ɛna bɛma wahunu baabi a daakye wobɛkorɔ asase nso deɛ da bia meka sɛ aha yɛ transit yɛkɔ nkran yɛwɔ deɛ ɔkɔ kasoa nso ɔso ɔkɔ nkran wate aseɛ yɛwɔ deɛ wɔkɔ yi yɛfrɛ nsɛe menka ne sɛe kuro yi a wofiri wɔ ansa no wateɛ si nkra yi dabi nsawam nso akɔforo nkraka oduru nsawam a ne ayi no asi fam so wate aseɛ nti asase so deɛ yɛnenam ha asase so deɛ yɛnenam ha yɛwɔ nipa pa ne yɛwɔ nipa bɔne ni nipa pa firi nipa a waboaboa no nakoma mu ɛna oyi nneɔma pa adi saa na nipa bɔnefoɔ nso firi nneɔma bɔne a waboaboa no wɔ nakoma mu ɛna oyi nneɔma bɔne adi nti anɔpa yi the character you have or the spirit control your soul ɛna di adanseɛ sɛ daakye aha na abɛkorɔ nti mepɛ sɛ yɛnkɔmɔ no a yɛatwetwe no baabi a wogyina biara wo nso wosom bi na ade abɔ bra wogye me so a mepɛ amen na ɛna no bi na sɔfomaame ka nyamsɛm ɛwɔ asɔre ɔkaa sɛ heaven surprise ɛbɛsi hɔ na it is true asɛm no ɔkaɛ no nyɛ asɛm a ɔboa definitely surprise bɛsi hɔ wate aseɛ yɛnkenka bible na mestudy bible no a gya obie Luke no a yɛdi kan kɔtuyɛ no Luke 23 verse 39 ɔse odwutwafoɔ a ɔsakyera n'adwen obia nti ayɛ o na nnebɔyɛfoɔ a wasane wɔn no mu baako yɛ ne sɛ ɛnyɛ mo ne Kristo no nyɛ ne Kristo no gye wo ho ne yɛn na ɔbaako bua ka n'anim sɛ wɔn nso wonsuro Nyankopɔn nti still wonsuro Nyame sɛ wo afabuo koroyɛ mu afabuo no a yɛbu papa no a wɔsane ɔna noa na nso wɔ ayɛn deɛ wode asɛ ɛwɔ sɛ nyamesuro kakra baa mu bɔne a wɔde nyinaa no na meyɛde wabɛhyɛne a mene omienu deɛ tere papa pɛ ana ɔde ama yɛn yɛnya deɛ sɛ yɛne yɛ no yɛne yɛ yɛnya na wɔyi deɛ ɔnyɛ mfomso adeɛ bia ɔno ɛsɛ no dua so no yɛagyagye no but wɔtumi adefende Christ mepɛ sɛ meka biribi kyerɛ wo Peter ne Yesu nanam ɛnso oduru sɔfo pani fie asotoro kɔ ahim no ɔpawo no wɔn defende Jesus wɔntumi anyina anka sɛ mini no odinae no odi aseɛ ɔpaw no but saa korɔmfoɔ yɛ anaasɛ nnipa yi a dwutwane yi a yɛsan na dua so yi odefende Jesus wode aseɛ ɔka akoa no anim sɛ ɔwura nti still wonna so nsuro Nyame ɔbɔne a wadi no nyinaa no bɔne a wadi no so twe no yɛde ama wo nti me ne omiɛno deɛ Nyamea no mu ne asotwe no deɛ fata yɛn ɛfata papapapapapapa na ɔno deɛ ɔnyɛ abɔne biara na yɛnti asɛm a akoa ne kae ɔsrɛ biribi wɔ Yesu hɔ na ɔka sɛ Yesu sɛ wɔbɔ wɔ ahenni mu akae me ɔnsɛ na asiteɛ na dwe yɛ ne sɛ ahenni anum ɛna Jesus korɔ na dwe yɛ ne saa ɔso Yesu mesrɛ wo wodi adanseɛ sɛ mema nkasa ntia wo wodi aseɛ na wone sɛ woyɛ Nyame woyɛ Nyankopɔn ba prɛko pɛ ankasa ntia wo nti mesrɛ wo a sɛ woduru w'ahenniɛ mu hɔ a kae me yɛaka me na ɔka kyerɛ no sɛ nokora mese wo sɛ nnɛ wobɛka me ho ɛwɔ paradise wɔ ɔnti asɛm a Jesus kae waka hwɛ akoa no di ɛyɛ Yesu nwanwa o papa wɔdan n'ani firi asɛnnua no so na ɔkɔhwɛ n'anim
Shananim ye. O shananim. Why Jesus? I catch and say and you are saying the enemy na me call there. I'm sure bo. Shane. Maybe you are overcome all paradise. Amen. And to sack one. Jesus knew we are all. That now you only saw Akwasi Awuah. What do you say? The sack one odi can be the gate of paradise. A manifest. Because Jesus changed ne chrono. And go we are not go Asamadu straight. But that guy into odi can call paradise first. And son was in paradise abesra call Asamadu. What do you say? Now adiama come in the say Ghana osana senu ya no so okromfo no abusuafo agya tumi say okromfo omanu asofo agya tumi so okromfo so ati ase kwasempa asojafo born asenu am enim so okromfo what you say kwasempa but asenu ya no so no wanya no salvation amen enti yamu say only Judas Iscariot. People know Judas Iscariot say, "We be Yeshua." The beyond the cover. We are gospel holder. That's right. What you say? The dear Jesus be kobiano. One na kosaya treasure kan. Nti wama di Yeshua na wama wuri se Judas ne koye Yesu mae no. Kroma fo nyina nim se Judas ye we die. Oko heaven because one nyankopon ba nenam. So I say, ono wo be ko hedges. Ama sa branch kromfo akọ paradise. Enti adiama ko ama study. Our trust money sha. Ye woni bari bi ho. Ye wa sorim. Ye wa sofo, ye wa difo, ye wa sampakafo. Ye wa tretrefo, ye wa nsorema. Ye woni bari bi ho. Obe woni sha. Oba modern power sorry. And so nimkwa. Tari ase. Ani obetimi ahu obi a waya kromfo pa yamu no. Obetimi aba sakra. Ade na brabo nyina ama Christ anya dankwa. Na ade aba ko me nim ni se. Se otra boni na wu a. Anka se kromfo no. Ye na no na me kasem bi. Mikoji na mai bi oda ho sani wi aso oba nyina onko asore da onsom nyame na ne baby be gina me nchen sofo so mam papa mfa nyame mam no onko heaven na no si ya na me se wanya woni pakura won pa kokofuru akoko agese gwa ka na ho so wani nye ho nyame na pa di asai what you say nyame dia wajimi ho asemane fa Yesu na mse nabi enini trim so obefa Jesus ya be mana fa kura urade nye no what you say se nini trim so obefa Jesus ono confessing sin so obefa Christ with the bottom of the heart now sin so obefa Jesus ya akwa de sa kwada o shane se onna wa berekura wo so onna onna what you say enti man show me din am so pani anyu obi ana nkwaje ana dia wo so heaven no ya fana asasi so wonu na wakwa heaven no awa samado enti me trust din na me hwema no oxygen sin so se man mfa Jesus me pose wa wutie ma no pai busa ho se ana so me first question when Yesu Kristo montam etesai number 2 abi ana odi yamfo nkosara sanu aso na wada woda mu awu so dia se so muni to sesi a afai na wokro that is the question amen amen that is the question enti di pa bi a waya krado a opa nkwaje no ene
ya wadom bre na yo nkwaje da amen wadwen sakra enene so wan sakra wadwen a na wo horo me nsafiri moja wo ni fo me kan sama wo tro sem nyina de akra wo ne na me ni yesa so fa wo be nhira amen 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 afetie me sa me study Bible no a ene yempese yababa boni achi dabi obi ampe se oye wadwen so baba boni achi a aseme kan se odi atem oye na wo so no nko na ahuru nyame oje ase odi atem oye na wo so ono nko na ahuru nyame na aye se anim kanipa wo se ne kon no orenye promprom de ye kan anim no ogyae no hunumobo ona awrade hunumobo se saade no nso se ona obate na aba no jimi na aka se me koka obesua odi ni jimi banyini what you say na mo se okwati ni su no isu no na twe na so woni jimi ho otime da wo be mantiri so wasaye bio no wo se ade we na me ya me papa hwe me no majai me nko ho what you say ente me samo abusuafo ye ni wo se ye be didu atem ana ye be ka bibitia atia wo oso ni na ban ani ma nyina di adanse se Yesu Kristo osaba ya semini ye na se wa maya ubewu ani ano so fa truck to ma aye oda achia de owo ya da achia de se Yesu Kristo nyampie ya wan kasa no ubewu na me question ne se anano pai se ofro ka anan free sabre nko sia nwumre umuni to na awia heaven or is a new Jerusalem and I say paradise or am I for paradise in sure and all am a kasa fa paradise any hedges a fine a woko nimye no what you say adia ko asanu nsuni obi be ka chem se sofo me ye dibonyani nti se me pom ka me bone nyame onfa nchame odiboyani bia no se uno ho obi a wonu Kristo se wonu ofri oboni awaye nyina mu na fa Yesu ya wura no kra genkwa amen amen wakola nyina no kra no wadin nyina na se ofa Yesu na hu munu to a ubenya nkwaje amen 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 so from ti asemini yo me sase subio sana Ezekiel akae amen amen sana Ezekiel akae Ezekiel 18:21 oka ho asem ana Peter nso abakae so wrade se ompo bonifo wuo opo ne na gen sakra entemra wo wiase a woni Jesus no ti asemini ya kaso obi nim Jesus ya anya wa wonim so osoro ne asase nyame na boy yo munti asemini yi anya wa wonim so osoro ne asase nyame na boy anya wa wonim samoa nyame na boy anya wa wonim sa wankasa nyame na boy obi a wajitum sa nyame na boy no bia wonim nyame amen what am I saying? Oje tom so ne asase awrade na boy dia ani ewuni no yeme so amen amen enti yakaso obi nim Jesus ya de onim da so ne asase nyame na boy me pa cha waje ase onim se China fo ya omo China no omo believe ne se oso ne asase omo buda no da yo omo nim nyame so aja se enti se kaso bi nim nyame a anya de o kaso timi kasa mi do nyame anya sa ni pa no adia bi ba turo timi ka Jesus jeme woni no be ba cha waje ase woni no but o bo ajum pa
so fana brabo nya dia bay enhyene nsa on fana kwa so oni no nti ya ka so bi nim nyame a ba bia yanka urade asem da be ba cha wa ja ba bia won ti urade Yesu din da kura yanka mu asem yanka Yesu ho asem nti ono anka se no bo Yesu ano hwew Shausa. Oni ma de kodi efre ni Yesu anu oni ma de kodi efre ni nyame sari pani ya ka so onim nyame me pa cha wa ja se na wa abo bi se bibi ya wa utimi tiam ka Jesus de onim no but what ba wa jom person fo abrabo nya de emma no ya se me ni enti se Bible ka se so de boye ni se ni free ne bonne ho a e ba ka se wa tremo o se ni free ne bonne ho ne bonne ya de wa nyina won kaya wa ka de onim nyame kura me ba cha wa ja se yes pa but so wo ni no na so nsom no a me kam wate e me dron ka se na me wo wiase na me wo wiase kun se bebreka pa ami wo wiase no the person na pai bibi surprise wa dwene amen ya semni on sa Romans kai o so onim Nyankopon na so wan shana no nyam that's it yanka yo yes unim no yanka Romans chapter 1 Romans chapter 1 the person obi a wutie me no tie ni ye for free 18 ne kai bra was it Romans chapter 1 verse 8 was Nyankopon abufu eti abone obi antie na wo Nyankopon abufu adi firi suru ni pa wo de ade a entiri si no kora kwan emusubo ni ade antiri nyina ani ade antiri nyina so Nyankopon ade a onim ni de adi pefe wo mu Nyankopon na wayi a kire won tenio o so Nyankopon ade a Nyankopon ade a wonim no de onim no ade pefe wo ni mu Nyankopon na wayi onyame na yi a kire no na efiri wiase bo so tetete ana na ade a wo hu na ene da tumi ni nya mesu ada adi nioma oye ho enti na onni aye bi ma nche wade enti se metegana ha menkwa asore o ti ase yes na se menim se nua nyina nyame na boy a na che se menim nyame woni no because odin ade oboy bia yi ni hu adi good o ji na so amepa amen ade nyame boy bia no odi yi ni hu adi what you say you to be control three mountains be kat nyame tumi suo wa sa betra ka se benim no no sabat so me nim nyame you know him woni ne power over what you say ade nyame boy bia no eyi ni nyame su ni kire that's right obi to be control mpo no na jo tukura no bon so diro do Nyankopon su ni hu pa wo ensuo ni says onino jamaso amen but omo na jom paso de na bra bo be hye ne nsa na ya asebro nti ya kaso obi nim nyame a de ni din kura wanya de aban onte da ebi ya kire ne sepo na da ho no ebi ane na na bosom na kofa beto ho so dia se na wo onim ne dia jamaso amen do to asokai Romans no tina oni anu ye nipa bia wonim se dua nyame na boye nipa bia wonim se dua nyame na boye wonim se nsuo nyame na yoye what you say wonim so ni asase nyame na boye ni anu ye bia efise wonim Nyankopon so wan hye na ni monyam Nyankopon enso se on hye na ni monyam se Nyankopon do ba so atem so tutu fo ya at Plaza Hotel and what they say come from high they time so high ya buru nyame to nyame omuni no o so atem say apostle age bribe ni soja fo ya ya ni amafo kokoro no bon to nyame omunyina nim no omuni no papa what you say eliminate fo ya di boni wo giasi and do ba so atem so nyame omuni no me person na pai me ka bi di kirewo ta sebeni o se onim Nyankopon so wa hye na ni monyam so ba ma dwem po hye wo de no nyam ba ma nyam na wo de ba ma kira man wa na se o
opo so atia me say konfo rasta enti onimu nyame agrada bosomfo enti onimu nyame onino enti opo so atia me say tena man bosomfo na okom bosom no opo so atia me say onimu nyame yana onino what you say aya so dinu hantai ani dwa wasi onimu nyanko pon so wa hyene ni munyam so wasi on hyene ni munyam na wanana se what you say one fana se da nya dia bai emma no odi na se da ba manua ne mo dani hunu osusiem me peseni ba dia wotia me tia asem ni ba hada na ma form no shan ma wo se de ba ya obati de mpesem tirase wojema so amepa amen tieni ye ankasa me nim nyame hwe oho sere wonino kapentani a wotia ma no pai wotimi nyira ankasa me nim nyame wodi atropa what you say you know it wotimi ko pia bi so se nyame wo esa akobi gina ho ka bobi wasi Jesus Christ o di na wo bon ana ma ba ko busa nso wura na okọ asore ben oseme kura me nkọ asore yo nso e ba ya no wonim nyame abodi ni bi me ba to wa se me pa uti asema Romans ho se do si kan asem no ada papa ensa no so ente me te Ghana hai Ghana ni bia ntimi nkaso wonim nyame yo Ghana ni bia including Islam wọ́n yẹ ọkọ̀t wọ́n yẹ gain wọ́n yẹ eliminati no obiara wọ́n bẹ tẹ̀lé akásí wọ́n nímú nyàmé wọ́n nínú bẹ̀rẹ̀ wà bọ́ọ̀dù mpọ̀sẹ̀ wọ́n ṣẹ́ nà nímú nyàm fún ọjà sẹ́yà wọ́n fà dé kíra àmà no wọ́n nínú ẹ̀kí fún ọjà sẹ́yà ẹ̀mí náà bọ́ náà wúlò nsọ́ bọ̀ náà jẹ́ mpọ̀sẹ̀ wọ́n ní bẹ́ẹ̀ tó jẹ́m yàsẹ́mi ni yìí tí wọ́n sè wọ́n ní nyankopɔn nanso ɔsɔ nhyɛn na monyam na ɔnna n'ase ɔbɛdani hunu nneɛma hunu akoma ɛnti aseɛ no eduru sum ɔso yɛ nyansafoɔ saafoɔ na wɔn se yɛbu ani agu so a yɛnsum nyame no wɔn ka sɛ wɔn yɛ nyansafoɔ na ne nkwasea wɔn adwene sɛ ewiase nyinaa wɔn na yɛ nyansafoɔ na wɔn adwene wɔte aseɛ freemasonfoɔ yi ohu a wɔn sɛ they are the best. Freemason ohu a wɔsɛ they are the best ɔmo a wɔn sɛ wiase nyina ɔmo na yɛ nyansafo nti top men ɛna yɛ pɛ wɔn Freemason wate aseɛ obiara wɔ ɔkuma se ha wɔsɛ me John Okot na me nim nyame ɔmo nyina ni no oni no gyeme so amen me sɛ ahohommɔne kura ni no obi kura bayi a wɔni no ɔte asɔ dam ada so hodu ne bayie oni no mepakyɛ wagye ase there was a time ne kɔkɔbɔ nsam te TV so na ɔne sɔfo bi quotation to quotation ɔbɛka kyɛm sɛ kɔkɔbɔ nsam so ɔnim nyame wote aseɛ sika pa ɛne azaa yes ma ne nka ne saa ɛnti na wɔho sɛ mede fa ha mɛnya sika wode aseɛ wɔngye me nka sɛ ɔnim nyame ɔni no papaapa but ɔbɔna dwe mpɔ sɛ so ɔbɛsɛfo nyame brama ne ho akyerɛ no deɛ ɛne ɔbɛsom bɔ nsam so ɔde aseɛ nti sɛ saa nipa wɔ yi radio sɛ ɔda hɔ ne ɔwua nka nkyɛn sɛ ɔmfɛ nyame wontie me paa mede ada bia meka wɔ mehye mpampanso a yɛduru no yɛduru berɛ a wɔseɛ ka kyerɛ nipa sɛ ɔnsakra n'adwen amen wogye me so a bɛpɛ amen sakra wadwen ɛduru berɛ wɔseɛ ka so nti sɛ saa nipa wɔawu a na sɛ ɛkɔsie no a ɛnyɛ wadwen sɛ ɛnkɔgye ɔbɛnya saa na bebree hu no mepɛ sɛ nna nɔpa yi deɛ ɔtie me ntie no ɔkorɔmfoɔ no ɔhu sɛdeɛ ɔsi maa statement no nakonya no nyɛ deɛ soɔ saa wɔbɔ korɔno no nyinaa no na yɛasu kasa a wɔte but ne ɔbɔ no adwe mpɔ sɛ na deɛ ɔbɛfa meka deɛ bɛsi asɛm so wonim sɛ Calvary yɛwɔ cross mmiɛnsa there is a 3 cross in Calvary the first cross ɛyɛ kwamukani
arm robber kromfo no second the cross of life third I am murderer different there is a 3 clause in heaven what you say fine so me wa asafo ye wo mu nchemu mi ansa ye wo sofo kromfo sofo udini any sofo a wo wankwa amen amen it is all I saw them na sa sofo ni gina ho a ye kanyam samo a tieniye ni preaching na ba mo wo se we ye they all buama ni panyankwa. That's right. The Batawa Jazz, announce away or you didn't, and I wear a cromfo. We are a trim, but we are to be able to. There's somebody, so for be our big corner. Or Baba Yashudi, because only a sunny now, or a comfortable Yashudi, and I didn't who's about Yashudi. So I just say, and Baba Yashudi, but in the subai. Nana ni yaba mo hu cross kura odi ho dance here. The Batawa Jazz, ni subai ni ye, aba mo hu cross kura. Odi ho di abai dance here. Me persana pai obi a wotie me bia tie na tie ni ye. Heaven is a must. Our ho. So be catch you say ni ho a wadi tro. Me persana pai obi a wotie me tie ni ye enti asore na wotie no study usofo study sofo maame study subaya e wodanum sa ayan samanfo sofo abahuru wodi so amepe amen sa ya akoronu mu no akoda nso a obahuru ontie ni ye enti me pese obi a wotie me tie ni ye Jesus Christ Akwani din wakati nso baka me ho paradise. Akwano Jesus ewu ono so ewu. Na Jesus din call paradise. Ti asemni yo. Na we say Jesus eye fast akwa asamado. Na asamado ko ya no. Ani edi hu nkomo yi. Obi entie ne ye. We asamado pe no. The actual aim of Jesus dey call ho no. Purposely for war. Purposely for what? War. Number 2, war. The meaning of war is crusade. Christ echo ye crusade. What do you say? Okoko ye crusade. Now the crusade in all the Korean is so. Yamoso be Peter. And sana masaba machi. Be Peter. Let say 1 Peter chapter 3 verse 19. 19. 1 Peter chapter 3 verse number 19. 19. Uyano be 4. 6. 1 Peter chapter 3 verse 19. Osunu so koka asem kira nhoma e wa fiase. Tete no ya so den. First subio. 1 Peter chapter 3 verse 19. Osi enum so no koka asem kira nhoma o wa fiase. Fiase. What is it we say kan? You can fiase a fiase here. Bro for prison. A fiase a fire. Kidnap no. What did you say? Baby. Fine. Okoka asem tire wona wa fiase. Ahohoma wa fiase. Atete no ya so de. Atete no. Santa ma wo ye asodin tie nyame. Bro Yakopon abodwo chare. Etene ye. What you say? Okoka asem pa wo ho. Okay, yemle 4 no. Yenka 5, 6. Yenti no okoka asem kire awufuo nso. Me pese otiase. Oko asem ado ho. Okoka asem kire ahefo. Awufuo. No buona tense nipa wo. What you say? Fine. What sense you Yakopon te honhom. Now, me study Bible no. Jesus koka sawie ya no. 3 days po. 3 days. 3 days pa. And Jesus di ko ye adwuma wase ho. Good. Oh, yes, we Friday. Sunday no sorry. Sunday wa koye heavy crusade wa samado. Odia say, we ya crusade ni wiye ya no. And what this separation between we yi wona. Wona a sakra ya no sana makano. Okay. Wona wa je na 70 ya no. Da wa sakra wa samado no. Wa fa wo so, be se ko kan. Kronfo no ho paradise.
what you say or for me do am ko kan ho paradise ho enti according to atensa Matthew no wasimra Yesu ye no nipa konkofo no sori firi wonnam abodan biebie ma wo sori be yi wo hodi 27 amen kai Matthew chapter 27 51 ɔse anwade esi atifia asɛm yanken kai ahwantuma da etwa asoda ne moti mienu firi so de besi fam na asase wo so yi me pese obi antie sa quotation amra Jesus ajamu pano you heard you the first starting antuma da mote amen amen yeni konkro bia dabi eni edu ho moate emoate amen amen afei na ma konkro so behunu onyame face to face amen the pastor what you say ya na ma konkro so behunu nyame face to face amen amen they saw them hotel what you say enti na so be ka say say nyame se kukuo wem yankor ho odada owa enya no kre ntimi sida oni kukuo biem temada yemo atede ne kokoa enti ade a mastadi awa hanu no number 2 to aso kai wose efrisu besi from na asase wo soy na the second miracle ana botan papa asase ne yade oban earthquake esi ana botan papa ye na aboda biebie me peso obi anti ayo owi a wose aboda yade oban biebie yes nipa konkona adeda na amu be wona wu ye free abodi mfiti ase ya Jesus adi nyame asema ma won womu nyina sori free aboda mu sori besene fi aboda ne mu kokro konkro no mu koyi won ho adi me person na no otani o mase enti o separate won papa cha what ase anya msua bible na dum pampanso bi no ma hunu se after asasi sukura no se urade panishi nation bi on panishi etenenefo ne abonefo mfra on panishi mfra o pass o say no what time or you know what Sodom and Gomorrah when you not what you say yes Israel punishment when you Caleb that's right and Joshua amen Sansoma asama do dia no waye no or the suppression them and o group ahotefo a ni moja aso won so o group won o do ma kogu paradise anu na Yehowa force paradise ne ya asase so na abiti mumu se Peter te he ni anko fra no e ko Peter ni wo sese yehu na ha mumu se sa ko na no sana sanu aso no o se obaka no paradise ni what fine no so wan sese because what you say fine and what the suppression aba na me baka zambintia ni pa kongofo nyina o paradise now enye wa ma kwa sori o ni pa kronkrofo ni pa se ti asem ni ye enye wa ma preach ti ye na escape ni wa ma shankom ni pa kronkron amen no ma yes signs and wonders ute unti asem ni ye na do si aso dan na do to ka fra America be cha na sori amen wona wa ya ade a etene akonkonofo ojeme so amepa amen omo nyina wa paradise na awurade astrati ni se wonya ufo dem omo homi afiri won brem obi antie na ahokora no sa paradise ho no ma memra mu kakra the place sanka ya de se hokora na nyame aba Yesu ade ma hotefo a enka ye best so nya New Jerusalem bia no de sa paradise one aye ye bota o de ho man na enka ye best kuro bia ni asasi so woni se Ghana ha se obi siesie
obi hotel na first class hotel na say flower na nneoma bi a correct e wo ho a so we dey paradise ambo sa no mutundi o se sa no mutudi paradise na say ho fe what is here just insist krubia enti o mo se Dubai ya paradise di dia se ho fe enti me trust na huru so no wow say ye ho kura no ana urade se me ma hotefo na tra forever and ever nko ni yabro what was here yes a ho fe no asase so bibia ni ho a ebetimi atoto no a ho neatness dia semeni asase so bibia ni ho ebetimi atoto no ento ade hotefo na kogo se ohonye ya twene ya bia amen ento se otrenini akama ni guso dia semeni yo wakana ni guso na God spirit abegina ne nchen no picking so straight or the paradise enti se opia paradise wa ni pa konkofu adeda no anyina anite no me de animonyam ne ayeyi amanyankopon no makọ welcome amen what you say wo makọ hia no I welcome to odu ho na ni die ne ba ye double paradise ho mama kan say se wo ko ho wo ba huru Peter behu yes James behu Jeremiah behu Isaiah behu amen what you say amen wọ́n máa ti wọ́n di wọ́n trust some so ọ̀yẹ́ nípa kọ́ńkọ́fọ́ no wọ́n nyina wọ́n paradise wọ́n bẹ hu wọ́n jẹ́ bẹ wie pẹ́yẹ paradise wọ́n kọ́ra no obi nyare paradise wọ́n no obi nyare there is no problem in paradise amen amen ẹ̀họ́ nyẹ obi esisi mi kọ́twẹ́ wọn nso no paradise wọ́n no bi ni hɔ obi a ɔnam hɔ bia no yɛbu ne bɛm gyeme so amen obi a wɔnam paradise bia me sɛ adeɛ ba yɛbu ne bɛm enti yɛde bɛm di ataadeɛ ahyɛ no obi a wɔ bia wɔ peace nti yɛde asomdwue mpɔboa ayɛdeɛ ba ahyɛ no obi a wɔ bia yɛ nokɔfoɔ enti yɛde nokora belt abɔ no obi a obi a yɛ tirinini nti yɛ tirinini nkataboa hyɛ no obi a wɔ internal life ti yɛ de nkwagyeɛ dadeɛ kyɛ hyɛ no yɛ kanto ne frɛ nyame asɛm bɛbɛkyɛ wontie me paa gyeme so amen na obi a wɔ tiɛniyɛ o obi a wɔ saa paradise wɔ no wɔtwam afiri owuom kɔdeɛ owuprɛnu nka no nipa sɛ mebobɔ so kyerɛ wo na yɛna mehyere obi wu a ne yɛtwerɛ ne nane so RIP rest in perfect peace ne yɛtwerɛ ne saa rest in peace no ɛtuo RIP yɛnsa ntwerɛ RIP ne mienu number 1 rest in peace wọ́n mọ̀ ẹ̀kọ́ paradise wọ́n ti àṣẹ wọ́n mọ̀ ẹ̀tẹ́nà asase so hunu nyame wọ́n mọ̀ ẹ̀pọ̀ ayẹ̀ ho akyi wọ́n mọ̀ ẹ̀gya ìbọ̀nẹ́ ní ẹ̀sùn nyame no ọ̀kọ̀dá asomdwiem ẹni ẹ̀wọ̀ rest RIP bio ẹni nso yẹ rest in punishment eti spara ni yẹ pẹ different meaning wọ́n ti àṣẹ spara ni yẹ pẹ. Letters in pepe. Jamaso amen. Spare na ye pepe. Enti RIP rest in punishment. Cell phone anso ye wo ma asase so. Na wonni mu nyame, na so won shema mu nyam. Amen. Ani wo mu a ante awurade din ni da. What you say? Omani nyira kwa samadu. Amen. Na adia me nim ni say obi a wa samadu bia no o problem. Boni na wodi ya no ani na mu akonya problem wa samadu.
na woma wo ba ya bufu aye woma anim nyame nso ma nhyɛ na nmunyam na woma dura samado what ase wonim nyame nso wanhyɛ na nmunyam odura samado so what ase sabi awonom ebehia wo awakamo ama wo kra ni gyino sana wo nso baba da wakamo amen amen na asamado ho no Satan ene owon ene asamado hu se omo ya djuma havi enti o ma trawa makonom bi Isaiah 5 Isaiah 5 odi for Isaiah etrenum nim say 14 no say 14 ya enti asamado atere na konom obi entia o wasi yanti asamado na tere na konom na aha na numba ya na wabana num ye na konom ni munyamfo number 1 dodo what I say asase so no munyamfo ni padodo professors judges lawyers munyamfo yi apprentice mpanimfo judicious munti asem ni custom mpanimfo ani munketwa lecturers any student munyamfo krono man munyamfo sikafo intellectuals footballers asofo ampanimfo ani adifo atoto wuro what you say atoto wuro emu archbishops emu cardinals emu popes nyaguro me pese uhura de wase omanu mpanimfo konom munyamfo ni ani munyamfo kings ahemfo ya ye bu akonya dia ni dia ma bosom jeme so amen amen wa ye ohini o obu akonya no eche de oboso ni asase na no na meka me so ohini bia ni Ghana wo betina ka se onim nyame o muni no o ti ase obetimi onene okona aka so ka ye nyina ye sum nyame oboa oni no ai wo do apatia na na wo te sai wo se awrade adom me hoye adom na awrade adom na what I say oni mu nyame o aso abana jam pose so be fa nyame me nyame mra kekere no nko ade oni nyame ni asem what I say ana obi a woni mu nyame a woni nyame ni asem no won haw jeme so amen amen enti da bi ka say Jesus say samu kokra sempa na de wo so obetie no ayi samu kokro we mu na se anyi ma mu firi won ko ba bi foforo na say on show sa chenchena sakrawadwen on show that is Christ na de obe show da on shenipa say ofo so sa chenchena sakra onye we free man wase wa so abetie ne yade bai tie wa kan sa amen amen enti samehwa bible na wase asamado atre na konom aha na numba ya na kronum animonyam animonyamfo eni nipa dodo e wona ni kam asane ko ho obi antia yi nipa dodo ni wona ni kam asane ko ho asane ekosa asamado ho bre ni passe jeme so amen amen me pese me otini ma biase enti sesei wase wa bre ni passe wa bre ni passe o mere ma hwefom wa de mere ma hwefom wa bra hantamfo ni wase hantamfo ni wa bra wase onya kodura asamado ho ana abatu gimi de o ya wudu ho wa hini enya dwuma bio ni ba hu so ara bo so abakwai jeme so amen woni so mo da asamado obi ani hwe kwan se ne honam nipa bi mura ho but won tebe so mfa sem mfiri ho ma antesa haya wotumi fa telephone wa fra wonu anu aka chense wonu ya se dia Ghana aye na ba na aye to no aye ntokwa be sintimema ho de ebi ni ho ontini ebi ni ho wonu ya se Canada awon dos wonti so aye wadwen so be ba atwen ebi ni ho sa se o tima asem na se wonya wu kwa asem ado asa wona ho asa jeme so amen amen na yen hwa de Isaiah so say
Isaiah 14:9. Isaiah 14 verse 9. Verse 9. Osina samado wa sere kan ho be hia ba. Ti asem ni yi. Asamado wa ye bofo. Yes. Owo ye bofo. That's right. Ana Lucifer bronsam. Ono so ye bofo. Amen. Amen. Lucifer de ne so obedada wo. Odada wo wi a na owu abekum. Owu ko wa na samado so abe welcome. When the 2 minutes ka be fa wo kro. Enti so nya jam pe. Enyu owu na do be ko. Wonya jema. Owu ma fa wo. Owu na djuma. Me dia ne se odi separation e ba. Jele so amen. Amen. Uja mo na samado abe welcome. Na asamado group no. Omo so doso. Yamfa se 72 million. Ya chemu 3 emu baako. What you say? 72 million omo ye cube. Ya chemu miensa emu baako. Enti abofo no enye baako pe o. What you say? Enti 72 million 1/3. Ana ye enfa asamado angels no 1/3 ana ye ono. To say 1/3 now or no one hold no the 1/3 no almost so doso to what to want the whole world to body man samado abe welcome o say samado kan hu be hia oba ehnya samanfo ma wo na samado de wo kwa na ehnya wo ma adeda o ma amu wo ho no wode wo kro no mo so wanyane obi a saso akonni nyina nti oma awase asase so a no me ya akonini wo ma di akoanim. Yes. Jeme so amen. Dombarema okukudurufo Right. ti asemni di okasema ya fana akonini wo ma anfa nyame anya hwene o mudi wo mbo so asem no asema do wo makọ ho onse Isaiah ne ka se kronu man monyamfo what you say o ma di kan ho enti wo hanya wo mutiaw obi anhwe se ya honam nipa enti bia asema do get na do apẹ na wo ma ho nyina no to aso o se hanya samanfo saso akonni nyina na mama na hayefo sorry free one akonwa so wo ma di hinia wo ma nsum nyame o mko asema do no bo nso mo nyina asore magyeso aka kire wo se ya bagye so je ye won so hojo se yen what you say me na say wo ma bagye so ye ha won so hojo se yen why say yen ala pe ye why say yen ala pe o kesi asane aba asamado wanya de o kesi di wo sani aba ha ye o mentane so urade nti bible say enkwakwan boko soro kwati asamado da kwati asamado a wase enkwakwan e boko soro na kwati asamado a wase enti wo bagye so ye o jo se yen because wo di amani hunu no wo wom na o so abeka wo punishment no wo wom ana wo na fa na wo da ka ho enti wo sum abawo wo nyina so ba hu bem ya de kete wo nyina ba hu tinano na me ka se mi se professor Thomas antimi anya trenenia o kwa samado abehu no oh yes se kwa me nkro antimi anya trenenia o kwa abehu no enya position dabi wonti asemi ye se ya na nanu ma di kan na ba sanso kofu dokopim ni turubo akwaduanom ni na na poku arenom so mo so ntimi anya trenefo a udu ha abehu see what about some say yay which one what just saying now they ask Luke chapter 16 akwano o shabra no kura ya samado mienu nyina na Abraham ni paradise o omo nyina wa samado the same place but ne ku bi twam that's right on say let it o hwe se ba bi ono woda no anyanya de a wo huna o se Abraham show mama kwan na me kokka santre me nuanum ba num bi wo soro no me stubborn a chama me kokka santre na bia no mo no asakra
na ɔma ma ɛhyɛ me na Abraham sɛ hwɛ Mose ne adiifoɔ no wɔ hɔ na sɛ wɔntie wɔm a obi firi asɛm ado kɔkɔra wɔntie nti daa baa bi ɛne ma Lazarus mfa ne nsɛteɛ wahu Lazarus anka ɔbɛfrɛ no wayɛ sɛ wɔsɛ ɔtoo n'ani nti asɛm ado no yɛhu yɛ ho saa na paradise yɛhu yɛ ho wogyeme so a mepɛ amen nti asɛm no ye ɛne obi wɔ paradise na wɔpɛ sɛ ɔhunu asɛm ado a Awurade bɛtumi abia kyerɛ no Awurade bɛtumi abia kyerɛ no ma wahu sɛ kurusum na gu hɔ no enti afotu a mede ma wo ni brɔda hwɛ ma menka sɛm kyerɛ wo tene nso wɔ mfa so o ɛyɛ sɛ tene ntu bɛhunu ama ne ɛyɛ sɛ tene ntu ho bɛkyerɛ wo ɛyɛ sɛ tene nti kɔm bɛde wo ɛwɔ asase wei so ɛyɛ sɛ tene nti wobɛhunu ama ne asen sɛ wobɛdi dabere tia bi na wɔkɔhunu ama ne a ɛni awieyɛ asɛmpa na meka kyerɛ wo wone sɛ wɔ nipa bi wɔ a ɔmo sura ahokyerɛ nti ɔntimi nsakra ɔntimi nsakra deɛ nti a ɔda so bɔ dwama nyinaa no sɛ nakoma pɛ nyame nanso deɛ ɔbɛdie wobɔ so asɛ yɛnsɛfo ahokyerɛ no obia ne wa wɔmpɛ nyame o yo wote aseɛ mese ma ɔhɔ nkyerɛw da bɔnten fa tere ne da bɔnten sen sɛ wobɛkɔ akɔda barima akyi wabere korɔ ɔnyɛ wo ho adeɛ wote aseɛ fa wo tere ne da bɔnten da dwam amen wongu ei akwasua woagyimi o bɛma ɛsu ɔpɛw ne nti na ayɛ dan asɔfoɔ koraa ebi ntwe mpena ɔwɔ sɛ ma ɔkraɛ no honam ne na wɔpɛ no koraa bɛbɛto wo kraa ne deɛ mepɛ sɛ anɔpa yi meka de kyerɛ wɔ wɔsɛ ne asase so akonini ne amanama ahemfo sɔre firi wɔn adwa so na wɔka kyerɛ wo sɛ wɔnsɔ wahodwo sɛ yɛn wagyi me papa wɔyɛ sɛ yɛ ne ara pɛ wɔkɛseyɛ ɛsɛ ne wode waba asɛm ado a wayɛ mistake ɛnom ahodoɔ a wotie no wama na lidi wode waduru ha ntɛntɛbɛn ɛne mɛnta ɛne so a woteɛ yɛ a wosa doa ɛsɛ kete yɛ a wokɔ bɛ nti wama na lidi wode waba ha nti woanyɛ obia ma wanka nkyerɛ wo wade aseɛ ɔsɛ neɛ wanya abade a amaneɛ wɔ ha ne sɛ kɛta a wobɛda so ni gyeme so amen wanya bɛduru ha de a ɔkɛtani ɛhɔ na wobɛwo sɛ yɛ ɛyɛ gate no return wowura ma a wonsan nti obi wɔ na ɔsu so asɛm ade wɔ man de a ɛne ɛyɛ ama no asɛm ade yɛ man de a yɛ ama no me na sɛ ɔma no me nso a deɛ sɛ dɛ nkyɛmberɛboɔ na sɛ mantimnyanyɛ gya ntoto a mawe ne mo no yo ɔduru asɛm ade hɔ no wanu ne ho ɔduru hɔ na wanu ne ho complete obi a wawo ne bɔne mu bia duru asɛm ade a wanu ne ho but now it's too late ate aseɛ nti ne wɔsɛnkafoɔ sɛ atiasefoɔ nkyɛn ɛna ni daa so wɔ na ɔkram yɛ wɔte aseɛ so wɔ mfasoɔ kyɛn gyataa wawuo ani daa so wɔ ha ebi adwuma na no yɛi sɛ meka kyerɛ wo na wo sakra a na afa Jesus ya you be free amen asɛm ni to ɔmo bɛbu saw wahodwoe wayɛ sɛ ne apɛ wokatani kɛtɛ no nso wobɛto anim na tɔrɛte mu mmoa ɛmmoa o birika afei wogyina hɔ din wɔnso yɛ wo ntoma yɛsiesie twɛn ɛnoa bi na meda soɔ ɛnoa bi na akata me ho mada so ɔmbɛ sɛ wosɛ sɛ obi a wakɔ cells pɛn anaa prison pɛn no cells wakɔ pɛn no woduru hɔ a na cell leader bɛhyia woduru hɔ a bia gate na cell leader ta akyire na ɔbɛhyia wo na wasɔ nsa ɔde wɔkɔ akɔbusa akwaa so wate aseɛ woduru hɔ a na cell leader asɛm ado no
no abeshia ati ase na obusa okwan so ya wose ani etia amantam sanansa wache nanka wo so bantem we tensi se wo so ketra mencha oje no de bia tokola sane demo na ntontom abare wo no a reduce owia no abusa edana do ba ha obabo amane afo owia no atro ba bia ada de bai sami madam da owia no atro ba bia abeda se ye se wa wura mu no empa bi wo ho de a carpet sini no carpet sini efe ho efia duanan ni obi aba obeda so carpet sini no woda so a efi so person do tiri to so utiri beba besi wo mfim ya ka nyina ofom ena da so de efiri wo mfim besi wo na se nyina da so menti so Kokumasi Central prisons as or the SARS kokore nti ahakora no assassin so de no ano den we am kasai wamwa ada SARS na ATM ni masama me kai opa wo de waseme boa ma memfa ayi memfa nko o de sai soame ne ko hebi sa empasi wa okoda mpaso wo okoda mpaso obi okura ya sawuro ho meka boxer short okoda mpaso wo na do film ni wachi na bo pneumonia chewa omomfa ho ya do ko hospital na honkop da onsa ya je otu wa ye de babo nan ya de abompa no se wo mu no ntwa sentence awia ye ko se wa ye ba honkop wo no ya de da na honkop bo nan se wa ntwa wie ya de da no na honkop bo nan edio nipa kura no god me se me koto woluma bi wo situ oluma bi yam so ko repo akwala ketwa sabi no you not na when you be 72 years papa we janu so ontumi de kakro ontumi nko eso na ank of the sugunu eno yare wo bowa na moja wo en ye na beto situ en ya sa honkopono what you say to be do happen them say eh fa onkola na police ni ba ko na me say opani na kokura ma honkopono wo say adwuma na mra afemi tire hodi na me hwa me na say ahamponi o asasi sumponi what you say me so ja papa no a o kwan wonchimi nwa na sebi mpradu asa osa yare twa kakara we are been papa ya bai tuji se oda ho no wo wi ankope obawa moja aba no but president dey on found ankopo ne dan nan ene bompa no afemi hwama ni sa me bom ani na me su wonchimi nka bibia me yanyiro dabi ko kan tie enti ahakora no obekona carpet na ya half nya dia free utibe so na so da so carpet carpet nya sumdie bia ho na kanena ya ni da ho no okwa data nya nene ya omunya babi ni no nya nene babi a wodware no aha babi a wo free anu awura no wadware wodi na dware ya bai wodi nso horo no apepa ho aha na adwo nso aha na ane na adam udabiri ho udabiri ho ha anya sese okra de se nimdi aba omni gu polity mu anu omdi atum kanen wo sene so no ane agum ayinum ankure na sabaket no de didua so na asituo ana to ni nyina yi ato ni nyina upagase uhunu round ni nyina nti wonni a esese nsuo mu no the time yare ya so na bini ne na mo afono na hankop hwa etu duwachi ukohwia ubinagu asase so dia no wodi akonsawan wama ya jeli won ko hwebia wieye na ko kuma se prisons na ko hwebia wieye obo wo hia wa no afatisu na waka otufo so wieye no ama hada ohia wa no otufo osehweye no ama hada okwa tumanfo hanya bia yeba asase so dia no otufo
what I say to manifest na hanya bia yeba but enipa bi ho a awre ho se we am bo anya prison kura meko asio unko bi mu da ntina oje ho mena no unko bi mu da me free say ya de tutu mo ano se me gina no obi didi matem na ya tem didi enko a de be sa hembo min ka bi nkyira wo obom ya mekom ba bi e bia me bo me bo ne de mbeko ko baby so dia se e bia me bo me bo no de mbeko bo me ne dia mangu but e bia me timi aheham de aka wa badua se ama wo mu na to me de mako nti me mu yawo wo ma hwe presence so no e bi su ni suo obi o wa wodi ni omodi ni ba no yare o bebire wu ho da bia ye yibi di wo ko hospital da bia abusia enti ahasano a spiritual mind asama do know hedges what you saw me amen me pa cho what you say a spiritual mind na okodam wom ye den sonsra ya won kata so na sonsro bia wurawura wo hwinim wonum sabe wo so da ya obi ye obi a wote no sa na abete once wo so da ya na se wo kwa obi de bibi ye wa wote pain wo da ye no sa na abete sa wo kra no ana akoda sa mo birika no so obate because ni padua we anti pain into okra no free mu a wo de bibi akra ni padua na anti pain okra no na ti pain what am I saying enti ya den sonsono kata so a unyo yo 28 verse 18 namuno wa pambe pe panam na semado ka sesie nya emprehwetsa so se ritwamu a ebetitiam so empredodo a ritwamu no ebefam efiri se da nopa awia anadwo ne betwam na wo kase ne beyi hu ara nkone mpa no so ware se betini mu wo so ne debua no so de bebua ne so tiasem ni yo se oni wo kwa apam a bebe pa apam na pepa samadu di woni asama no kase sie ya nyina da no enyina yaka yimpire jema so amen afai hwansonsura akata aso hwamua anina mumu ana pranso a ansabia nkuram ya man yeni na dia obehunsa dia wabo no akasa me pa achew eno enam etwam nti obi a wasama de hobia no etwamu a ebabo unti na aba se ade achi hanopa etwam yes edura wi agina etwam edura na jo a etwam nti se bu 50 hanopa awia 50 anaju 50 na se dan nko awie no waje 150 what you say ana anya ba keke enkasanso ho enkaso awu warche akobowere can you see what you say o can you say how obi nim say o ko pe be ya goro wo enti brother ho apetesi no wo dia yanzuo no eno adu be ko hedges yes dia wi odi ana me gina sada ona ma bi ne na se oji se bo ne hyepa sefo hani ayeme mamska na me fa nko yina me se me maska sa owi o se ne man bi nhye me wona me se da bi me sam sho na no mon sha na aka se kom de wa na ma koto duane ama ene emeye na sam fo sika ma what you say me pasai obi a wutie me tie ne ye me busa question say ehin na pese daache ukwaji wa home paradise ni asama aduni mama me ba 4 minutes amen kasam bi so for when you say Jesus say ba according to Thessalonica 4 say Jesus wa ba orinsa wona wade da no kra wona wa paradise no on be di kan hunu Christ na Christ afa ho no akọ welcome won no oni wo nyina bomu asane aba yes amen amen what you say
wɔma wɔ paradise no Kristo bɛfa wɔn afiri hɔ na wɔnyane wɔn so a wɔasɛm ado wɔte aseɛ obi a wɔasɛm ado no ɔni nkɔ bio afei na ka te asefoɔ wɔn a yɛ tenenefoɔ nso wɔ ha no Awurade bɛyi so 4 winds mframa 9 north south east and west na wɔde ahu atenenefoɔ no afirim wɔte aseɛ na wɔde wɔn akɔka wɔn a wɔ paradise no ho a wɔn wɔn ba no ho na wɔde wɔn akɔ New Jerusalem na wɔapra abɔnefoɔ a wɔasase so aka wɔn so a wɔ Hades ho na obie bonsam gyana no na wɔato wɔn agu obie nhyɛ no nso nipa bɔnefoɔ yɛ wira ɛmɛ nyame nipa bɔnefoɔ ɛyɛ ewira ɛmɛ nyame nipa kyɛ wate aseɛ nti na wɔso ɔbɛprɛprɛ yipiribia wɔ fitaa na ntɛtɛ no deɛ ɔde gya enum da bɛhye ɔkama nipa bɔnefoɔ di asɛm no ye mepɛ sɛ owi a wɔhye moma no mom nyini twa berɛ no ɔbɛyi awu pa ayio pa no na nkyɛnkyɛma no wira bɔne no ɔbɛyi no nyinaa no wakɔ akɔhye deɛ mepɛ sɛ obi a wotie ma anapa yi wote aseɛ no sɛ hwɛ life yie pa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  hwɛ wabrabɔ yie onipa bi a wowu a ne watamu aba ɛnɛ maka nsusu dua ada bɛka nsa gu boɔ no ne watamu aba wokɔ Hades anaa paradise ɛhɔ na gyina enti sɛ ɔwo na Roman fathers nyinaa bɛhyia ɛbɔ ma asema wa ɛnsesa wo tenene yɛbɔ ma asema wa ɛnsesa wo bɔne mepakyɛ woate aseɛ tiɛ asɛm no yi enti sɛ adwensakra bi wɔ hɔ a ɛyɛ woa na wɔsɔ hwɛ sesa saa nneɛma mmienu no owuo ɛna nkwa wate aseɛ asam ado ɛna paradise bonsam gyeme so amen ɛna New Jerusalem tuusu subaya akura no sɛ obi bɛtumi anya dankwa gye so anya Kristo su gye so anya Kristo honhom gye sɛ anya Kristo nipadua tena ne nipadua mu gye so ne Yesu Kristo nya apam wɔ ne mogyam gye so ɔpo Satan wiase anim nneɔma nyinaa anɔpa yi ɔbadwema a wotie me tuusu deɛ ɔpɛ mede nkwa ne wɔwuo na asi w'anim o medeɛ mese wo sɛ fa nkwa na ane wasefoɔ anya nkwa sɛ ɔde wiase afɛfɛdeɛ no akyi a osikani no wɔyɛ bi ɔde asetere fɛfɛ tena ase gye n'ani didi nomoi bibia ne hɔ a na wakame ne nipadua wamfa nyame anyɛ hwee ɛwɔ sikafoɔ bebree camouflage ɔbɛkɔ asɔre nso wɔdi bɔne wote aseɛ wɔyɛ asɔre pani nso bɛdi bɔne mafotu a mede ma wanɔpai ɔbadwe ma medeɛ mese hwehwɛ wagye nkwa o ɛna anɔpa yi woyɛ adebɔyɛni fine ɛnokorɛ nyɛ sɛ wonim nyame ne woni no na madwene wafa ne sɛ wonhyɛ no animonyam sɛ ɔbɛmoani aba ho so na wasane afiri wakɔmmɔne ho na wasua fra Awurade ne wanu ho a wɔde mmara todeɛ bɛkyɛw gyeme so amen na waka wabata ne ho saa berɛ yi ɛyɛ privilege ɛde mo ɔte asefoɔ biara ɛyɛ privilege de mo ɔte asefoɔ biara sɛ ɔyɛ ɔhene sɛ ɔyɛ president sɛ ɔyɛ vice sɛ ɔyɛ MP sɛ ɔyɛ regional minister ɛyɛ privilege de ma wo gyeme so amen sɛ ɔyɛ difoɔ tofoɔ ebi a meka sɛ wakɔtwa duro na ade yɛ wadiifo dwuma brɔda hɛ sika a wɔsɔ nya no wanya wie ɛda a wɔsɔ sie wasie wie wasi da bɛ nan woda koro pɛm ti asɛm ne yi afei woatena se ne wunu sɛ wiase ne mu nneɔma yɛ useless ne sakra wadwe mapa wode aseɛ na hwehwɛ Awurade akyira kwan na wanka wamfra mmaratofoɔ na wamfa wankɔ Hades na wantam wankɔto gyem mafotu a mede ma wo me nuanom asɔfo adiifo Pillar of Zion asɔfo mama yɛnwere wɔ soro ahenniɛ ho yɛnwere daa nkwa ho ɛnkyɛ wiase ne mu bibiaa ɛno na yɛ kyɛfa Awurade nhyira wo na ɔnyɛ ɔkɛse ɔmpagya wo ɔmo ani mmra wo ho so sɛ wonya nhunu Jesus a
ene won kwaje da fatene ne kan wa mumu yogu no ho na ka tell urade say urade my salanda my life mentimi nko hedges na makojem mentimi nko hedges na makojem me sraw ewi asia crowd will be remind and you so abefie what you say yes but I want to show okwa won sama mafutu amede ma won no onyansani obenyansafo ye bu ne be kanasem ya me show